Sabo, no miensa eboseya. Mansi ni mantam ene nkrofufra akaso kaseyebo. Yaboa no se Sompa kaseyebo ayede Ebramum. Ensam no de eba bi ene se. Okopiem ewo abisima adaje eniposo de ma wo na chese wodi eye wo modal ye nanu nkramofo ne no. Pe ni kohwe waye dwumade sonko de ma wo na wo haw ewo mani ho. Nkramofo da no. Abrantie bi a wodi mfinhie aduasa ensia. Court so yemfa no nkotwere abankukum na onkodina nade amiensa achi engine dokono bone be na wayo. Wodi afutuo akọ ama nkramofo enkoda ase. Oma no kredie ene pepeyo eni wo manim no mumu awofo. Na nsan kwan a posifo a wo mo ede sika eko baabi ye kum wo mo ten no. Bill Gosson Oklo ekire se nyamie nimini eyare hosem enti aban to hu anamon. Ensiesi asronko a ekoso ewo Sunyane Coronation Park no. Attorney Deputy General akoma wo mo 20,000 Ghana cedis wonye emfanye ensiesi sanso ana abetesem. Wode afoto nso akọ ede ama won ada ne da bonso makọ dina drugstore baabi over the counter. No mo jedra de wo ani hu hamayaduro ode afoto akọ ade ama saafo no. Wei ene nsem binum ene ka ho a yeboa no se no miensa kase yebo yede Ebrema somfo ye me enkurasifo nyina hene Honorable Nana Poku PSA fa semcha up to now engramofo mrem aduane Alhaji Bebio mene Ochame kwasi nimo Africa sebo no nchiremu eni ye shaka sebo na sidema ke ho Facebook o like na wa share na do comment nso atumi ede aba eno tu ko Sompa FM ho ene Facebook no Sompa FM ukọ YouTube no nso a na mepacho abo Sompa TV ehon nso obehu ye ho live eno achi ka sebo ne awie ni nyina no ukọ sompaonline.com nso a onso ni nyina ekuchire agu de ama obrofo kasa emum awie information centers dodo na eto pete ahyan hodade akwantufo komia nyina nso eto apete ebin ye shaka sebo no ase ede ama ediam ebeto dwa etremu esem wona womo ewo eye abisim nyamianum nukureni na womo ete de papa esanse wono wabisim ni wono Osunyane municipality ne nrada edi dwumade esronku bi efra na ye fan games ahodo a ekoso ewo ho eba beto dwa etremu esem sa fan games anasa gudeni ekoso no na wosanso eye exercise ronko ede ma womom ewo eye Presbyterian School Park no esowom wa abrane anuanom eye nkramofo edi ondwumade efra na eye edu adanom na eye anigye ne ahoka papa pani ekwakohwe emabunu a womo efri baby to say Doma Unity Abesim Parliament Friends of Progress Sunday Special Presby Park Sunday Special LA Park Komkom Sunday Komkom Sunday Special ene yanum fan clubs eno muka bom adwumade na ekoso hom na adwumade na ekoso no na nyago kansie nko a ebi etese indoor games bi tese oware ene draft ne ye de keka ka ho spa to ene de ka ho nyina no bi ekoso na ebeto da chem se achede ya ade a na edaso papa a trophy nyina no ewom bi a chese odi nkunum ye ma sa trophy ne ma medals ahodo na atumi asonkran na no opene ne dende eye kinsirukusi apia wono eye leader edema eye you for action fan club enso ekopiemo na odi tuda echremsen ado ya ade betumi abo amabunu ni papa esanse mabunu no dodo na no ewo suahunu ewo bobom betumi abo amana dedi ama obi anso ehusem enipa sumese na so benten wono so kwa faso sina kana bebo na daatu papa betumi abo amana nya obi obeso na sene se betumi abo no eno ti sa adwumade ekoso ewo besim wo Sunyane municipality no ya de bebo amabunu ni papa ama mabunu no nso dwumadie ewo mu ewo se tumi banom atumi abo na no achi no nso ebesa nso ama mabunu no adwuma ayesen ena owura apia echirem na ni nyina ne se eye abisim the various fan clubs wo ha afofi da bia mechire holiday bia the try say ye be games be clean up exercise na ye dia Kenya ye ho
na mampanifo no so watimi adwene mmabunu so ewo kuro yi mu na brebia ye ya de etaye ne se aya na ye pe sponsorship me kire obi a obeso yasene na ye ni suade hu nyina abam na nyamencha de enne da dua nipa sronko a nkramofo di wa fofide yi wa kire odokese pa me kire se dwumadia ye nyina wa sponsor enne ye nua Christian die boa ne nyina ne se ye de asem to nanim no na me anim wa ma yen sense mpo baabia ne ye ndwene ye no de aba beka ho enne health screening okwa akire ho a maamefo yi mmerewafo ne mpanifo e wokroma nyina omanya so mfaso omuguso a omohwe omapom din omani ne omapom din ho asem enno ena ye ahokeka se ye nua Christian kusi ebo a ba dwumadi a wadi nsawoso a oni mabunu yedi na to kroyi nyina komaso no yeso ye dwumadi enti se ede ahye na nimonyam ne ya kire se kakra waye no ye ni so ye nim se bre bi ba na sa kwanya bi ba obeye de ye chense ama yeso ye ni aso na ye kire nse bibia oye honhom ne hum na mfamina youth groups e wo kroma me kire mabunu wo kroma nyina ye ni ye maame no ye papa no kromu nyina de oye bia ye ta na chi se na ni suade hu na oye no de ohwehwe bia so embrem na emmeye paso emma ye mabunu kankan chirima wo ba nti waye wei ayo run dende kinsrekusi apia ono aye pani kwantrefo de ma youth for action fan clubs ana desasme tudwa wa abra dwumade ne koso ewo aye abesima na wo di agro bebre no ero desansem atudwa waso egusu a wutie no miensa kase ebo ewo Sompa 98.9 FM samre yankramofo wo mo edi wo mo enda amanfo ani ageno abrantie baako a wadi mfinhia be se duasa ensia okwa akodam na wakogina nade miensa achi na wakwa akogide dokono abrantie mi kwado o mode aboni nyina ene se watimi ahwanyankopon nim aka ne se degree se duasa miensa esiso ama akwada ba ya wadi mfinhia duonu enso 27 year old man wachi ne de nasi na de koba ye nyina ene se Prince Asante yeta friend Ali awadi mfinhia duasa ensie no oye small scale miner na asam ni chiremu a bosome March ni da toso aduonu ba ko wa afie mu ena okra Prince ni nua ba ono so ye fra no eye owura yere maame Salamatu se wo mo etu kwan kakra bi aba no wo mo de motorbike na motorbike na wo mo editu kwan no ena ebeto dwa se ade achi ya na kire se Prince ya frɛ abrante na onni tu kwan ni nua ba se wo makonya moto akwanhia ana ni nua ba Grace Morgan busa na se munya akwanhia na ewo hefa oso unua ne wawu ana so wawu a owo mo kire bia ose ha ana opira he ose ha no se waru me na no na nam suma ne kobo aposifo a wo mo ewo enkran amane na nkranfo so kire se da bia nya ya enti monwo so na monko eye enchichiri no hwa na nam so ama asam no ekodi aposifo nsam aposifo so e de kodan court na no na PM etenase owura Isaac Ado ena ofra abrante ebusa abrante no say yes my lord no say abrante na oni ne tu kwan sem de moto eko onya akwanhia no wan o say onya akwanhia na wawu no so furu no wan o say man hye dan hunu ba bia na odasa na o so no bibi jejewu ehwa ena ne lawyer Abdul Basit edito judge ne mu se obesrada nanka o mani bill nanka onko busa no se anya bia no akura no wehen na asa akura no wehen na so prosecutor 7 edinanim deputy superintendent DSP Imano Nyameche ena odito judge ne nim se judge misrewada akwa wo mani bill se wom emwam wom hwehwemu na court no etena se a judge ne share spectacles ena opegya na otwere ya na o se ye my ruling Nyagopon ya ademu a July bosome de toso 9 matu asem no e de ahye the next appearance arenti abrante Prince anase Ali kona kokodam na kogina nade miensa chi na jewdokono ene enkramofo dai na on the 4th July sanso bra na be kire ba bia funu no wo yanto akase bono so mfama de aka ho Facebook ebe de power Sompa FM wode afuto akode ma enuanom eye enkramofo titruma bunu ene nkwada enyina asem o ma nukredrie ene pepepe ye ne adibuo entimi mra wo mo afam
Deputy Western Regional Chief Imam ani dende eye Alhaji Adam Buda Ali ena de safuto de ma eye yenuanom Mozambique emabuno se so ye babuno anase oya akoda ewo so ma no kredie edi anim kan woda ne daade bia obetumi ayemum na ma adebuo nso eba wafam so ma adebuo ba wafa edi wanim da ne da no insura ena de mam wo se da obehwe obi te se eye Isaac ya kwa fa so adebuo ema eye ne papa Abraham na empo Abraham de eye Isaac kokobo afode pa sen Isaac kokobo afode na odro ne de sika betu ni minim na Nyankopon na se empo tumi firi soro eba beda de se Isaac abofra bi obre ne ho asema na gya ene ne nanom se oye enkramoni anaye babuno ewo eye Israel so ne man ewo so usua sa abra no ebi so bema eye adibuo ene ne krede ne pepepe atumi abawafam okoso bompaye ede sere eye alasem Oma eye enkramofo nkoda nketo na mo Israel mu no wona omhyeda emu de ne wona sabio nyamesuro ene wona omu awofo no nyina no ensesam firi wo mo ehum Imam Adam Buda Ali so edi tudwa echrem sem wo hwe nipa dodo a eboro eye wo ha ene akire ekom awoma ba betwa hyem ewo secondary Methodist Park ya na edadi pefensen afi eye ido adana awomo edi ewo Western Region ene ne mpatam no akonkan pa adodo na ye mabuno no ede wo ho ahyem bi ne santo anya sa akonyan wedi eye foto pa ene ode ema wom wokoso de tudwa chrem sem oye eye Israel mabuno na se oye obi a waso edin na onhye na emu ade a wo fa kwanya we so de ato anim sen edubre wo se otumi ebu ade na tumi asobapa ama man Ghana so afa ne ntuma pa Efram wo koso asan so de tudwa bi okyerem sen wo hwe ye nuanom a wo mo esum eye otweda mponyankopom na wo hwe eye Israelifo nso onso esum enko am na no nkyere se wo nko we nko wo mo nyina eye nipa baako wo nyina wo man Ghana m de wo nyina fight for se be ya o man Ghana ebetumi anya eye mpunto ewo man Ghana mum enkonkoba sem we ye Islam ni we nso ye Christian no etu emfa ne kwa we emfa ne kwa da bi wo nyina na edi sadan akwakoba safo fida eba enra to ma men dodo na edin se ukọ asori we so we sise no emfa ne babia wo esanse nedai akwakwa fo fida ewo man Ghana ma ye nradam ede ma obibia enenti Imam Adam Buda Ali ko so de futuom ede eto mabunu nanim se wo mu edi sadan no a wode futuom wo mo no ene dwuma de bebre bekoso no ne nne esanse mponchi kuom ene enwan anantwie ne nioma kekeka ho no ene dadi pefensen de wo mo ye no omuku eye aboa ede so ndwuma de na odino animunyam waso egusu a utie no miensa kase bo no miensa bo apa homitu no edu mienum odi ne betimi ayedu miensa sansansa te nyina anyepe Ghana kora ne yetam no esesa na yemfri aya Muslimii forso numu na yenko awudie mu ensem opani kwankyerefo no na eba bambo mu a wabempa ewo bambo mu nimu de security analyst Bill Gossen oklo na ode afutu akọ ade amagana fom osanso de bi akọ ade amagana aban ene Ghana IGP samanfo bekaye a efri afimpinu ene adonu ba akọ bepem afimpinu ne adonu miensa ewomen aposifo a wo mo na ede eye sika egu pickup ayakata to na wo mo ede kono sade ye ku wo mo ni ten na no ena owura idi atudwa se de ye ne yakra na na Farmer Junction ablekuma ewon kran posi ni na ode eye sika eko se wo mo tete ne hiom na mo te ya ne se pau ten dimakum ni mfim so na wo mo ekono na no na owura Gilson ekere se de ekoba no eyare hosem papa and into a friends and chofon wo mo edi nkomo no se kwanya wo mo kuma posi fotitwe no wo mo edi sika ekwa akoma nkrofo edi free Bank of Ghana ekwa nansen no time Bank of Ghana nhihia wo mo aye edi fa kwanya e be fa so betimi di sika free baabi akoba abi no bank for dodo na endi som and to Bill Gossen oklo se ebe hia pa se bambo for do wo mo na besi fom esanse se obi bia wo no babo so menkonom na ada ne yembo so menkonom na wakokwa di prosi emu ekom atete ne adwojo na obehye na tade na ebe wi akire na obete ne se ten wo kra ne yiro na wo makokwa hwenu funu e wo mo kire de e yare hosem
owi e no de afutuo ko e de ma bambofo no se mo so ya mo mama ninna ho bro be se aposifo no mo mama ninna ho papa na de tie no se wa ma wani na ho a enkrofo na efro mo criminals no wo mo no tama wo plan ko fa so abebo ho ban no na mo so plan ko fa so betime you friends as fast as isom and into Bill Gossen oye security analyst said obesra posifo ne se mo so mo mama ninna ho owi e no se aban onso wo de eniem ose aban nyame anim ni kwan afa so a wo tietia posifo titire ene samomo namnam ye MPs ministers ne cabinet ministers ya mobo ase nyina ene wo mo de ahye ho aya bulletproof na so posifo ne mo wo mo de sika kwa amra ne se wo mo hye mo bulletproof no wo mo de bulletproof ni bi aya ne se bibi hye sa hwe na kire se eye fom ene hye ntu o maso no betie ne kuf nanso obi ni nam ho a ye tutu abetia no kwa ane o ye president o ye cabinet minister enje obesere se sadia mo ba mo ho ban a eye no saanso ena posifo a ye yi wo mo so mo fasika nko no mo ma wo mo ho ban owie oba be wie no ode afutu akode ama timamufo se timamufo so ma ni nna ho eto da bi na onam na hulu bibia ohu bibia ka ensuro na ebebo papa ama Ghana bambo etimi akonkan ye to akase abono so ade ama ye to so de openya ne dende eye afretua ebo a eye deputy attorney general and minister of justice ewo man Ghana mu openya ne yabono ni anasa bono de hye a chese ofiri an kasa bono east anasa sunani krodua mu na openya no enam se na anu ada a chese eye bofa kwata no ye nyankopon hyira wo mo papa na anu ada okodi nkunim ewo mu nuanom eye Tachuma 11 wonders so a chesoma qualified eba eye Premier League numa wo mo eba besia kan no ewo se etumi ensiesie sronko pa ewo suane Coronation Park na etumi eboa ema eye park ne edrum pempenso bia wo kohwe bo ho woni beje wo mo amobbo nso ewo ho a wo mo nso betumi abobbo ne sebe ya bofa kwata no ebesa nso eje nnaso kama na onfiri mu nko Division League mu biom wo se ohwa bese emfie dunum ni abofa kwata no efri Ghana Premier League mu ba fie ebetena asia odetaria na wan na nyame adom wo maba ewo sem wo mo ne eye National Sports Authority ni natumi kabom na omtimi siesie eye sa eye Coronation Park ni natumi adru ba bia ye bobo wo so betumi aboa papa eno pene ne dende eye afetua bo honorable ete sa asemi say yesiesie sunya no Coronation Park no nso yesunya ni de hye na wo firi sunya ni no ye bunu ne de hye de eye na nidi ye na hohoahoa se sunya no fo nso ye ba benya premiership ni bi ahwe anko yetimi aseta no bofo akwa a wo mo eba be hye nmunyam na ma se eye sunya ni kuraduam ni ene miamia bibibia atumi akoso ewo hom na opene ne hwedin no se ye ba bedua eye green grass no fofrom me ba be sisi adan foforo ebi to say eye dressing room a obekoso Connection Park kram na wo mo eye asese dwumefo gusu gidigidi a wo mo eye se be betumi aboam amagie feni mpenfo no wona wonim de wago kansema hu se se suna no Connection Park nso afa ne ntoma pa afra no eye ade a ekosom na yera eye tuan abo a ekoso ede eye aseda piesie edma National Sports Authority ene wona wonim eye agokansem nsem ade tudwa chem sem wona monom anamontuo ene wo hyehye pam a wo mo etu ne de wo ye nyina no ontumi hwe sa akwa ewo so otumi tabiri eye sika no nso na from de obetumi de aboa no otumi de babeboa eno na owura etu ne botom wontuma ba kumienu miensa no wo yi 20,000 Ghana cedis tetede no 200 million wasemonye na mo fanso eye de mo nso manya so na mo fanya nsiesie se be ya park ne betumi agina na mo so ntu ko Facebook wa ubonso peneno ejina so ohye ne che ebo no watch na edom di nachi na okohwe park no hu o se asi Yesu Kristo duru Jerusalem kwanso no obo na ni so nkwa na Yesu Kristo suye no
wɔsi yie nti Sunyani Coronation Park ni ɛna saa deɛ nsese na animanim yɛ ne yɛnya ne ntɛntɛm na ntumi ɛmoa na ɛno na owura ne ne Foster Kwame Opoku Bono Regional Director Edma National Sports Authority ɛnso egyina ɛyɛ ne mpanimfoɔ ne wɔn a wɔka ho nyinaa na mu ɛde aseda PSA ma Deputy Attorney General Sen wɔyɛ na namontuo ne mmoa a wɔtumi de abɛbɛboa anampo sika wɔtumi abɛbɛyi a ɛbɛtumi akɔ anim yie papaapa na ɛbɛtumi nso aboa dwumade na wɔn mu edi no ɛbaabi esan sɛ wɔn mo ne ɛyɛ asoyɛ a ɛhwɛ wɔn oduadua ɛyɛ flowers so Department of Parks and Garden edi nkɔmɔ kabom sɛ bɛyɛ wɔn bɛtumi abɛka wɔn aboa ama green grass wɔn bɛtumi adua na tumi agya na nam nso sɛ bɛyɛ ba sɛ yɛ bɔ bɔɔl na ɛtumi aboa papaapa wɔsɛ wɔhwɛ deɛ ɛkɔ so yɛ ɛwɔn sɛ Sports Authority no ɛwɔ hɔ deɛ nanso sɛ paa sɛ sika bi efiri baabi bɛda baabi no yɛ na ɛden to bi bisa sɛ wɔyɛ internal generated fund ɛyɛ IGF sika bi ɛna wɔn de ɛyɛ anam na no ɛna ɔpanin no kɔɔ so de sansome tu do kyerɛm sɛ sunyamani adɔfo no bibi aduru bra wɔsɛ otumi twɛ na ne bɛhwɛ Sunyani Coronation Park sɛ bi atɔ no bɔfo akwa wɔsi aka nso ebetumi akam na wɔsan so otumi abɔ bɔɔl no ɛyie yɛto akasɛbɔ no so ɛde ama de akɔso ake ho ɛwɔ Sompa na yɛ 98.9 sanso na wo wɔ hɔ ɛwɔ Facebook nso a ɛyɛ Sompa FM awie o like na wahye wobɛhu anuanu mienu ɛte hɔ ɛde kasɛbɔ ɛde ɛbrom sanso ana wɔn na wama yɛ hoɔdene a wɔn akita yɛ muso asene ɛmɛ de kasɛbɔ bra ɛyɛ miso fruit drink me patcho miso fruit drink ana me kan fo me de ama sɛ bɔmɔden a ɛma nsanka bi na de okɔ Facebook a ɛne nua ɛyɛ 5G ɛda hɔ no ma kyɛ sɛ nyamea nim ni awie mi kasɛ wabrɛ wa mfifre bi tew ɛwɔ so nya ɛyɛ drink na food drink bi a ɛnwunu na onom na mesrewa bɔmɔden a ɛbra Sompa FM ha na oba so pɛ miso fruit drink ɛno ɛna anom a ɛboɔ yie ɛma nipadua no sɛ de sitie ne gyina ne naso na 5G ne de mesrew wakɔ ma bunu no de fafra baako ne bi na hɔ na bon sɛ yes 5G na ɛno ɛnso ne papa mpacho akɔhobia enim esan sɛ wei oba wɔse grapes ne ginseng ne green tea ɛne de keka ho nyinaa no mango no ɛna ɔmaka bom ɔmada roma ɛna wien yɛde kasebɔ no ɛde ɛbrɛw yɛto akasebɔ no so ɛde amanda Dr. Frederick Otabel ɛyɛ optometric na sɛ ɔpani ɛba ani ho ɛhaw ne ani ho yade de a ɔpani no abene wɔ mu yie papaapa na ɛno ana Dr. Frederick Otabel ɔde tudwa atrim sɛm wobɛhwɛ mprɛmpi no obi ɛwɔ hɔ a na wakɔ akɔpie mo drugstore baabi onkasa drugstore no dodo na anyo nanso sɛ ɛyɛ ani ho haw paa a wo fam wani ɛwowɔ wani so kekaw wani hu ade ye papa na wakɔ akɔpiem ɛwɔ ɛyɛ drugstore na sɛ over the counter baabi ɔse mame eye drop bi mfa nkonko gumani na sɛ aduro bi am de gumani so a ebetumi aboa me ɔpɛne no kyerɛm sɛ ɛyɛ ade a saa ade no ana ɛkɔ so didim ɛma ani no dodo na no enya ɛyɛ ɔhaw ɛwɔ wɔ mo anim wɔkɔ so ade tudwa kyerɛm sɛ aduro bra wɔso mo nyinaa tumi ɛyɛ nkyerɛkyerɛ soronko na ɔmo de afutuo de kɔma ɛyɛ ɔman no obi biara a wɔfa saa wɔ hanom bi wobɔ nsɛ n'ani ho keka no wɔ haw bi ama m'ani ho te sɛn ana m'ani ne wɔwɔ mi o ana me de na ekooko na wɔkɔtɔ aduro na wɔkɔ ne afeefi n'ani ɛwɔ over the counter na sɛ drugstore ɛne nkwankyɛm ne dankyɛm baabi wɔsɛ basa ha adwene papaapa na ɔpani ne Sompa FM ɛtwetwe nkɔmɔ no ɛna ɔde ɛto dwa ɛkyerɛm sɛ ɛwɔ so otimi kɔna woni no yɛyɛ screening soronko na yɛtumi ɛhwɛ woni no kwan a yɛbɛfa so ɛde afa so sanse dwumadie bi a na ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ abisim ɛwɔ Sunyani municipality ana Dr. Otabel ɛkɔ so de tudwa twem sɛ National Health Insurance ɛyɛ apomdin sɛ achiba no ɛyɛ ade sɛ bɔ ani ho ban anasa ka ho bia wokɔpem ɛwɔ ayansa bia bi a ne wani ho ensam ɛkɔ ɛsoro a wode apomdin sɛ achiba no kɔpɛ me patro ade sɛ umbetumi ahwɛ papaapa no matumi aboa amwani no hawa ofam no watumi to ase ene to kɔsɔ de afutuo de mobi bia sɛ da ne de ma nyanye enyententia ɛwɔ ayansabea ahodo ɛwɔ mamu a mo betumi de mfidie atumi ahwɛ wani no hawa efam na kɔba so kɔpiem ɛwɔ baabi ɛwɔ se mame adro nkogumani so obi ɔkɔ afuma se dua tomani mame adro nkogumani so ade bɛkye na pio sɛ basa ɛyɛ haw kase papa Dr. Frederick Otabel a no ɛyɛ optometric no sei ɛno kyerem Yaba bisim beye ice cream bi ewa bisim ha. Yaba no
yɛhwɛ nipa bɛyɛ sɛ 150 na yɛhwɛ saa nipa no the common condition a yɛhu yɛ no na ɛyɛ conjunctivitis ɛna deɛ na ɛtoa so no yɛ cataract ɛna refractive error ɛna glaucoma nso wɔ mu kakra na nipa no baeɛ paa ma ɔmba ɔmo dodoɔ mu ɛma yɛ ma bi mu kora kɔɛ because na time kɔ sɛnea ɔmo baeɛ no na ɔmo dɔɔso too much nti ɛma bi mu kɔɛ but deɛ mɛka no sɛ yɛhwɛ nipa no mehu sɛ amanfo bebree ɔmo mpɛ eye clinic kɔkora wobɛbisa no ɔbɛka sɛ wadi 60 years wobɛbisa no ɔsɛ ɔnkɔhwɛ ne nita ɔnkɔ eye clinic da nso n'ani yɛ ne ya ɔkɔyɛ dɛn a ɔsɛ ɔkɔtɔ eduro wɔ drug store na ɔde agu n'ani no so pakyɛ saa deɛ nsɛ sɛ moyɛ koraa sɛ w'ani yɛ ɔyɛ anaasɛ biribi yɛ w'ani a wakɔ eye clinic na yɛnhwɛ na yɛnhu deɛ ɛyɛ wo no ansa na yɛatwerɛ drama wo sɛsi a insurance no yɛ adwuma wokɔ government hospital bi a ɔmo ngye wo sika ebi eduro na ɔmbɛtwerɛ ama wo no na ɔmbɛka sɛ kɔtɔ but sɛ yɛhwɛ wo no deɛ ɔmo ngye wo sika nti ɛsɛ sɛ wokɔ na ɔmkɔhwɛ wo na biribi yɛ w'ani no so a ɛnsɛ sɛ wokɔ drug store ɛka sɛ meekɔ drug store akɔtɔ eduro gu w'ani no so ebi a wobɛkɔ drug store no deɛ ɔte hɔ no ɔnyɛ medical personnel ebi ɔmo afa ne sɛ ɔnhwɛ drug store no ɔno nso bɛhwɛ ɔno ɔpɛ ne sika nti ɔno nso bɛtwerɛ wode bɛkɔ akɔgu w'ani no so na ebi amoa wo wobɛba clinic na yɛbɛhu sɛ sei ne ɛsɛ na condition kɔ n'anim na afei deɛ wo na ɔbrɛ no nti biribi yɛ wo a fa bra clinic na ɛhwɛ na nso wote hɔ na sɛ biribi anyɛ w'ani no koraa ɛyɛ very important sɛ at least afe biara no bɛkɔ akɔhwɛ w'ani once. Wey ɛyɛ Dr. Frederick Optabel a no ɛyɛ optometric ɔde sanse metu dwa na so de foto yi ɛde kɔm obi bia ɛne wɔn a wɔwɔ haw ɛwɔ manu sɛn over the counter no ayeye na so bɛte me kɔ drugstore me kɔ pedro bi de agumani na mani sɛ de city de ha me pe tutumi no fa kɔpiem ɛwɔ yansabea na ɔmutumi ɛmoa wo ɛma wo ɛyɛ enupapa na asɛm fa mfide hwi wani no ne ho haw a wo fam ya to aka sebo no so de aye kopiem ewa ade ye kuro bi ehye odomase asem sanso sunya no municipality won fempim mienu ene eyaduo no abato no eba abekoso ana wona wo ade etwere ewo sanboard so de si ho sen no light no vote enam so mamoto nsa frɛ eye encentrafo titrum na napoku pse ne wo kyerɛ me mo se momra meka bi mfama ye se no light no vote no se mama yenkane a enya de se beto aba nne ato aba kyena ene na manyofo yi omudi mirika tente e de light post akwa kosisi ade animanim ya because ade so ka ho bi omoto aba edom go so man kwa nkohwe amom nkane ade a ene womo ebewe womo de light post kosisi ade foni age anya bi omo beso nkane na mom edidima momo de to aba wie momo timi de wire sesa ko gu so womo hwe animu a no mo de bibibia ba beboboso afam nkwankwankwa wa ma hwe bibibia kasa bi omde transformer ba besi so omde transformer kwa na omasanso akwa akoto adefo se na we de no an se na amen so mpa fo monka bi mfamayen no masanso atonsa de afra na napoku pie se no nchame ni mo bi se monsanso mra mehwe wa ma bibibia hwe de meters aba bebobo ho transformer nso omde baba besi nso a akwa akwa yekwese na ntatwene omumpeso omsanso ede ebeba eno enenam so emo moto nsa de fresh Sompa kamasem mame sababu ade na duru de ni esoso ni nso edene wo momra meka bi mo ne ade anu tumu efre ye was done company no chom say wo ha kakra bi anaba transformer no ehom ne santo muguso a se be ya wo betime akoma wo no wo ade kwankra ene mutase ene ne mpatam wo mo atumi anyankaneam na no ana nyame ncha de enne de ye nkonkote a wo de transformer na kwa akosi so e de ama wo no wo ade ene ne mpatam na pa ni je kokohwe enkane afiti be semfie pepepepe na wo mo na nkane mu dan so to mu num bi da wo me charge mo mobile phone kra de so mo de baduma se de mane nipa na de mane no wo beje 5 cedis wo be charge nso ye se 10 cedis 15 cedis na se no manya nkane e wo ade ene ne mpatam no mani age papa assembly member ene nananom no kra ya nkobia hene edma nananom atrankonya e wo doma se ne hema ne nananom kyerem se wo mani age papa se enne adefo nso atumi anyankane a wo mde abasobo ema Sompa esansa na montu a Sompa FM etuye no eno nenne wanya ho emfaso o za asem ne nyina ne se
honorable member of parliament bi or MPP MP and okobie portrait ho ama na yire asem na kofa ba yin na otra mutasem kwanta break so kakra bia onse portrait kese na ohyewa mu bo se ombe wo mu enkania ansa na nkukọ no enya enkania bono mo so no na nkukọ no mum da nkania mu na nipa no eda sumu ndi se uzo twem portrait ansa na wakọ adoe ndi se oduru ho a bonse ho hyiren edura na do ho hyiren na nkukọ no nyina da nkania mu no mo sanso yedede kan ho no mo sanso yedede ko ase ho ena o mbe ka kire yen ena ye ko na ye ko hwe na mse what ada na ese mmoa edan nkaniam na nipa de sani ada acho be ese wo mpi no ono aye nti ochiame me no nyina na etu moto sometime ena ye ko ho ampanyina mpa ye ko na eye nsem Saturday na be video na kire wo mo te ye ni na wotwe pe ena wo mo de post sisi ho a me san bom ani kire wo mo se munye sei mo tamu ani mu gyan na otwam ko se wom mo anyam yadom omanyankani no enti da de ye kan se radio yankasa kekewu o de fo asem de braha na yennim mawo we ye kasebo na si kasebo demfo nyina na etumi eboa ye nua ba nyako abron masanso ana Mary eno achi no Brown eno na oka ho nyina ene etumi boa ye samfo pani eye Yewura Dennis Kwadwo Pepra wono ene semu ede ema ye enuanom enu eje adwa awie ye me ochame kwasi ni mo mene enunguase nyina hene nana poku piesie fa semche manim aguase alhaji bill se aduane ne mayo aba boni be na mayen kremofo wozongo so first ne wo moonlight na kwan wa first moonlight mo se kwan wa se de ma ben right pe se no me nsa na aba pa mi tie duasa mi ani na aduane be ba efri 130 to 2 sabra tira be da didi wow yamade akra mai efiewra wa ha sports meka baby eti efiewra wa alaji alabe owa na me hu se wusie ko deputy chief imam maintain nka na wonso na ya alaji bebe ma fere o se so be da kan alaji bebe o me se ma fere obetenam nka anya hwinka barista nka anya hwinka ayi nantwi aya chimpo be nsia bi nanke gu tables nanka ma frab of kebe jode brown be jode sama tenase free no sia kopem this time not even to me